Sami, ɛnɛ Nyame ayɛ adom, wonya wo first start anaa aborɔfo no bɛka sɛ wo debut start ɛde ama Asante Kɔtɔkɔ against Medeama. Ankɔ yie sɛnea ne yɛpɛ no. Personally, wohwɛ time kakra a wonyaeɛ no ɛne wo mmɔdenbɔ a, sɛnea wohu wo ho? Oh, yɛdi nkan, biribiara mu yɛde aseda ma Nyame because na ɛnyɛ yɛ pɛ ne sɛ nka ebe lose, but deɛ Nyame pɛ no ɔyɛ. Sometimes wobɛ decide sɛ wobɛyɛ biribi sei, but sɛ Nyame nka bi a woka biribiara a ɛnyɛ yie. Nti deɛ Nyame pɛ no ɔyɛ, but it doesn't mean sɛ that is the end of the football and this is the beginning. Nti yɛbɔ mpaeɛ sɛ deɛ aka akyire na ɛdɔɔso, but deɛ asi no deɛ, yɛmfa nto yɛn akyi na yɛn focus wɔ nea aka no so. Nti menim sɛ Nyame te ase a yɛgu so a yɛrebɔ mpaeɛ yi deɛ, Nyame bɛyɛ adom ama nkonimdi ayɛ Kumasi Asante Kɔtɔkɔ de. Sami, ɛnɛ akyitaafoɔ a wɔbɛhwɛ obiara ɛbɔ aba so sɛ kakra a wɔbɛyɛ no ne so ani. Wo nso w'ani gye wo mmɔdemmɔ ho na from deɛ wobɛyɛ yi, wopɛ sɛ wopagya mu anaasɛ meyɛhu w'ankasa? Okay, me as a footballer ne deɛ, me deɛ me manhu nea meyɛɛ, but ɔde ɔgyina nkyɛn na ɛka deɛ, but deɛ me expect sɛ nka mepɛ sɛ meyɛ de bɔ Kumasi Asante Kɔtɔkɔ no ɛne nkonimdi a ɛbɛbrɛ club ne fans ne nyinaa, but yɛntumi anhyɛ no deɛ, mentumi nka sɛ tumi me ne deɛ mebɔɔ bɔɔl anaasɛ mambɔ, but deɛ ɔgyina nkyɛn no, ɔno na ɛhwɛ me. Ankasa ankasa deɛ, mentumi nhu sɛ mebɔɔɛ anaasɛ mammɔ. Okay. Four matches yɛahyɛ mu mmienu, emu mmienu nso yɛde nkoguo. Wosusu sɛ ɛwɔ sɛ mo a mogyina agoprama so no mommɔ mo mmɔdemmɔ so na yɛtumi yɛwiniwini toatoa so? Oh, ɛyɛ Nyame pɛ a, sɛdeɛ mesi medi kan kaeɛ no, biribiara yɛ Nyame asɛm. Ebi wɔ hɔ a ɔbɛ start ne yie, awieeɛ no na ayɛ dendenden ama no. Obi wɔ hɔ nso a ahyɛ aseɛ no bɛyɛ dendenden, ɛbɛwie na ayɛ mmerɛmmerɛ ama. But yɛ deɛ, deɛ yɛka ne sɛ yɛbɔ mpaeɛ ahyerɛ Nyame sɛ adwuma a yɛn nso yɛafa ato yɛn ho so no, ana nipa dodoɔ no ara nso na support Kumasi Asante Kɔtɔkɔ. Nti yɛbɔ Nyame mpaeɛ sɛ at the end of the season no, the supporters ne expect from yɛ players no sɛ yɛbɛgye trophy na ama wɔn na yɛakɔbɔ Champions League. Nti no, yɛbɔ Nyame mpaeɛ sɛ at the end of the season no, na yɛbɛtumi agye trophy na ama wɔn na yɛasan akɔbɔ Champions League ne de ama supporters no. Competition wɔ Asante Kɔtɔkɔ team no, especially midfield, wo as a new player, wohu ne sɛn? Oh, tumi ne deɛ, yɛn nyinaa yɛba adwuma yɛ ate ase ana yɛsɛ yɛabɛyɛ abusua baako. Nti no, so far as a maba abɛka mbɛto ebi mu, maba abɛka ho, nti yɛn nyinaa yɛbɔ taeɛ ne yɛn susuiɛ ne sɛ yɛbɛgye league no. Yɛn nyinaa kakra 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 ne ayɛ dɛ yɛapagya team no akɔdu mpɛmpɛnsoɔ bi a yɛ supporters ne yɛn mpanyimfo no obiara expect. Nti ɛnyɛ me nko a me mmɔdemmɔ a meba ase team no, no, ɛyɛ yɛn nyinaa yɛ mmɔdemmɔ na yɛde team no bɛkɔ akɔdu mpɛmpɛnsoɔ a yɛpɛ sɛ yɛde duru. Adams, yɛda ase. Nso meda mo ase bebree.